Kwame. Black Stars. Sure. Nyame yɛ adom a, ah, game no nyɛ bɛtɛɛ, ɛnyɛ simple koraa. Sɛ Because Kosa Kwasi Appiah adi nkɔmmɔ sɛ ɔno deɛ ɔbɛnya a teams no mmienu nyinaa qualify. Sɛsi a no, first of all, ma menda Nyame ase sɛ ade akye yɛn, na menda Ɔpem So 104.7 atiefoɔ nyinaa ase sɛdeɛ wɔmogye berɛ no wɔtie dwumadie no. Kwame, game no ɛyɛ difficult, game no yɛ tough, because sɛsi a yɛ Black Stars no nya adeɛ. Ɛnyɛ o. Ae, ɛno na ɛma game no yɛ hu, na sɛbio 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 ma no susum na so. Sɛbi yi deɛ dɔɔso. Kwasi Appiah ɛne Sudanfoɔ mfa nkyɛme na nka Ghana ɛkɔbɔ Sudan a, ɛsi deɛ na ɛyɛ news. Ɛsi deɛ na nka ɛyɛ news. Ɛyɛ news sɛ Black Star ɛkɔbɔ Sudan. Ɛyɛ mmerɛ bi a ɛtwa mu a nka Sudan te sɛ Lesotho, ɔba nka ɔbɛgye seven. Ɛyɛ mmerɛ bi a ɛtwa mu a Egypt mu nyinaa ba abɛgye six wɔ Ghana ha. Kwasi Appiah na ɛyɛ Black Stars coach. Ghana hyɛ Egypt 6-1. Eti sɛ wɔde compare saa quality na na yɛ kita na wɔde compare ne Black Stars a, wohu sɛ team ne kɔ fam. Ɛna ɛno na ɛma Ghana ni bi asuro ɛwɔ ne mu. Kwasi Appiah, since ɔjoin ne Sudan, ayɛ adwuma mmorosoɔ. Let's be honest, sɛ yɛka sɛ obi ayɛ adwuma wɔ team mu, ahyehyɛ team a, Mr James Kwasi Appiah adwuma no a wayɛ ne sɔ ani ɛwɔ Sudan. Sudanfoɔ nankasa gye tom, they are happy with the kind of adwuma a Mr James Kwasi Appiah ɛyɛ ɛde ma the Sudanese national team. Sudan bɔ World Cup qualifier, Sudan bɔ African Cup qualifier. Mr James Kwasi Appiah nsa no mɛsɛ this year 2024, one of the best games a mahwɛ, sɛ ɛyɛ club football, sɛ ɛyɛ European Championship, sɛ ɛyɛ leagues a yɛbɔ no aburokyire, sɛ ɛyɛ qualifier, sɛ yɛbɔ no Africa, sɛ ɛyɛ Ghana Premier League, sɛ ɛyɛ dɛn, one of the best games a mahwɛ wɔ m'ani so ɛyɛ Sudan ne Angola African Cup of Nations qualifier no. Na ɛfɛ, yes. Sɛ wohwɛ bi a, na game na ɛfɛ kwa. 90 solid minutes, it was a game filled with action, end to end action. Bia ɛbɔ bi. Obi agye a wohu sɛ ɔde bɔɔl no yɛ biribi a coach akyerɛ, but yɛ meme ne wo mmienu yɛ Black Stars ne ni bi. Yɛni bi. Yɛnni bi. Coach ne nkyerɛ biribi ana? Menka sɛ ɔnkyerɛ biribiara. Na aka sɛ yɛnni but bi. Ɛnɛ ɛnni bi because ɛnɛ di wɔ agoprama no so. Ah, okay. Mentumi nka sɛ Otto Addo nkyerɛ biribiara da. Dabi, sɛ ɔde mmeranteɛ no yɛ training, eti once ɔde ɔmo yɛ training deɛ, ɔkyerɛ wo sɛ hurifa cones baako so koraa, wakyerɛ wo biribi. Eti biribi deɛ coach ne kyerɛ, na mmom mmeranteɛ no bɛgyina agoprama no so a, deɛ wɔkyerɛ no ɛnɛ adi. Yɛnhu. Dabi, ayɛ sɛ Manchester United asɛ Ten Hag kɔ a ɔnyɛ training, odim sɛ ɔmo kɔ park ne ho a na ɔmo akyɛ abɔ na ɔmo akɔ fie na ɔmo akɔ. Ɔmo yɛ dɛ a. Ɔmo kɔ park ne ho saa, ɔmo wia na ɔmo akyɛ abɔ 11 kɔ ha, 11 kɔ ha, na ɔmo apiapia biara, obi akɔ fie na wakɔ akɔda. Eti deɛ papa ne kyerɛ no ɛnyɛ evident, ɛnyɛ clear ɛwɔ park no so. Deɛ meka de akɔ akɔsi nyinaa no, ɛwɔ sɛ Otto Addo yɛ biribi ma yɛhu ne yɛnya ne mu gyidie. Ɛwɔ sɛ Otto Addo yɛ biribi ma yɛhu ne yɛnya ne mu ahotɔsoɔ. Deɛ ma Ghanafoɔ no bi ɛnya gyidie sɛ Otto Addo bɛtumi aba abɛboa yɛn, ɛmfa wo no the performance in the World Cup ana ɛnkɔ yie no, ɛyɛ Ghana ne Nigeria play-off no a yɛbɔɔyɛ no, that two-legged affair. Ɔbɛyɛ At least camouflage. wohu, menka sɛ yɛ camouflage, at least saa game no yɛhu Otto Addo nsa no kakra wɔ team no so. Selections ɔyɛɛyɛ, system ɔbɔɔyɛ, formation ɔbɔɔyɛ, placement of players on the field of play, especially yɛkɔ away Nigeria home na Ghana ahyɛ one na Nigeria ate na wɔn pɛ sɛ wɔn nya the match winner, because ɛna ɛde wɔn bɛ qualify. Changes a Otto Addo yɛɛyɛ when there was pressure on Ghana na ɛde solidity ba team ne midfield, stabilize team no. Adwuma na ɔde Elisha Owusu mu ba bɛyɛɛyɛ no, yɛn mu bi nya agyidie sɛ papa ne nya bere a ɔbɛtumi aboa Ghana Black Stars. Sɛ na yɛ deɛ nansɛn yɛ hu yi na ɔkɔkɔ bɔɔyɛ a, anka menyi nni so obi bɛnya saa agyidie no, ka menyɛ sure sɛ obi bɛnya saa ahotɔsoɔ no. Yɛ Black Stars nneɛma nkɔ nkan. Ɛno nti na naano na ɛyɛ me ya sɛ team na lose game no, yɛde kɔ akɔhyɛ pitch. Kwame, sɛ wogye problem na tom, wogye ɔhaw na tom no mpo, ɛyɛ first step to solving that problem. Wagye atom sɛ memete wei, mi wɔ haw wei na te me so. The moment a mɛgye atom sɛ Kwame how wei na ɛte me so no, ɛno ara ɛyɛ first step a ɛdi nkan, anamontu a ɛdi nkan a mede pa asɛm no pom asi berɛ. But yɛn yɛ deɛ no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye atom sɛ yɛn national team no nyɛ strong te sɛ mmerɛ bi a atwam no. Enti sɛ collectively yɛbɛka abom na yɛafixe nneɛma na yɛahu baabi a yɛde wei bɛto na yɛn nyinaa yɛahyehye no national team no na get back to the national team a me me ne wo mmienu nim no. Yɛnnye ntoo mu sɛ yɛnyɛ adeɛ te sɛ mmerɛ bi a atwam no, enti yɛntumi nhyehyɛ because we haven't accepted we have a problem. Da biara yɛ blame games, na park nyɛ, na wei yɛɛ sei, na wei yɛɛ sei, na wei yɛɛ sei, ɛno ara na da biara yɛyɛ, enti da biara yɛgyina baabi a yɛgyina no ara. That is the kind of problem we have. Enti mebɛkaa wɔ hanom sɛ Black Stars yɛnye ntom si yɛn mmɔdemmɔ no nkɔ nkan. Manya nyɛ yɛn ho ɛna park ɛna park ɛna park. Ɛyɛ nokorɛ na park no nyɛ. But me mese bɔɔl no yɛne Angola bɔɔl sɛ na park no yɛ anka ɔmo hyɛ yɛ tere. Nti park no nyɛ korɛ boa yɛ. Ah bɔɔl no wanhwɛ bi. Bɔɔl no na ɛnkɔ yie. Na ɛnkɔ yie. Sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ deɛ meka yi yɛ nokorɛ a, yɛ group no mu. The weakest team in the group yɛ hwan? Ɛnyɛ Niger. Yɛkɔɔ Morocco. Yɛduru Morocco ara na people from the football association ɛhyɛ aseɛ twaa pictures of pitch no a yɛrekɔbɔ so bɔɔl no ɛde baa abɔnten bɛboa. Message a na wɔn sɛnde ama me no mmienu ne sɛ afei wɔn anya pitch papa nti wɔn ba abɛbɔ ahyɛ. Ɛna yɛne Niger de hyehyɛɛ so. The weakest team in the group, yɛne Niger de hyehyɛɛ so no, yɛtumi hyɛɛ no. Na ɛnyɛ Niger home o, na ɛyɛ neutral grounds. Nti ebia sɛ Niger nyaa supporters guu n'akyi te sɛ deɛ yɛn yɛne Angola yɛnyaa supporters guu yɛn akyi wɔ Baba Yara Sports Stadium no a, ɛna Niger bɔɔ bɔɔl no wɔ ne kurom a, ebi mpo anka ɔno nso hyɛɛ Ghana. Enti yɛnnye ntom sɛ yɛn team no wɔ fam, yɛn team no nyɛ, yɛn mmɔdemmɔ no wɔ fam, na afei yɛnhyɛ aseɛ nhyehyɛ mfa mfiri hɔ. And yɛreka a yɛreka a yɛreka no, players no yɛntumi nyi wɔn mfa mfiri mu o. Hwɛ, yɛnka nkyerɛ Black Stars players no, nsosɔsoɔ no ne tirimudɛ no dɔɔso dodo. Team no bɔ bɔɔl no ankɔ yie a, Megye tom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Wontumi nsacrifice all the players nti mpɛn bebree no ara coach baako pɛ na yɛbɛ sacrifice no na players dodoɔ no ara ka. It is true. But that doesn't change the fact sɛ saa team no there are still weak players in the team. Ɛno ne nsesa no sɛ players no bi mmɔdemmɔ wɔ team no mu nkɔ yie. Black Stars players no, apart from sɛ players no bi ba national team a wɔn nye wɔn ho mmɔ no, ebinom commitment level wɔ fam, ebinom mmɔden ma wɔ national team no mu wɔ fam. Eduru stage bi a, ɛntwɛn coach tactics, ɛntwɛn coach selection, ɛntwɛn coach system. Forget about whoever is going to step on the field of play. Ɛno nti na yɛfrɛ player biara no, obiara wɔ quality sɛ ɔsɛ fata sɛ ɔbɔ national team nti na yɛfrɛ wo. Nti yɛde wo ba bɛgyina mu a, deɛ expect firi hɔnom ne sɛ wobɛtumi abɔ no wahyɛ na nneɛma akɔ yie. Obi dwan awu no na obi nkwan mu ayɛ hwam. Player bi apira no a wɔntumi mma mmɛbɔ no. Player bi mma Black Star no mu mma mmɛbɔ no. Ɛyɛ opportunity ma wo nso a wanya akwanya no sɛ wo nso wobɛkyerɛ Ghanafoɔ sɛ wo nso so wonim bɔɔl no bɔ. Ɛno na yɛrebisa wo. Ɛno na yɛrehwehwɛ. Sɛ woanya adagye ahwɛ Copa America da a, wobɛte deɛ meka no ase. Copa America no, ɛtɔ da a, wohu players ne commitment wɔ park no so a, wobisa ho sɛ, ah, na Black Stars players yi deɛ sɛn na wɔn tie ni? Yɛabɔ Copa America final awie, na picture of Lionel Messi boot ne ne feet aba abɔnten. A Messi hose white no a ɔhyɛ no, mogya ayɛ mu ma. Ɔde bɔɔ 90 minutes ɛma Argentina gye Copa America no. Kɔhwɛ Chile, no matter the kind of team they have, sɛ team no yɛ adeɛ o, sɛ team no nyɛ adeɛ o, wohyia wɔn a, ansa na wonhyɛ wɔn no, wobɛhu sɛ yes, mabɔ match. Commitment. Ɛno bi ne yɛka. Ɛno bi ne yɛbisa Black Stars players no. Sɛ coach no yɛ selection no wie na ɔde wo kɔ kɔgyina park no so a, Kwame, ɛtɔ da a system mma mu. Anaa no hwɛ bɔɔl a Hearts of Oak ne Aduana Stars wɔn bɔɔyɛ no. Look at the clear cut opportunity a Hearts of Oak strikers no nyaeɛ na wɔn bɔ to tweneeɛ no. Yes, megye tom sɛ obi a ɔbɛka sɛ Ouattara nyɛ adeɛ, me ne no bɛyɛ adwene. Na mmom, bisa wo ho sɛ pole no a Hamza Issah nyaeɛ a na goalkeeper no nna pole mu no, Ouattara na nkɔkyea ne nan nkɔbɔ anaa? Mede toto Black Stars players no deɛ no ho. Yɛbɛ blame Otto Addo, yɛbɛka coach asɛm, but there are certain times a player no nso so no a wogyina agoprama no so no, deɛn na woyɛ? This season, Bournemouth, one of their best and key players ɛyɛ Antoine Semenyo. Ogyina park so ɔbɔ bɔ a, afei yɛde kakaduro ahyɛ ne to. Gyina kyerɛ kura no wɔ bɔhyɛ. Baabi a. But Antoine Semenyo korɔ no abɛba Black Stars. Ontumi mma me function. Megye tom sɛ ɛtɔ da a coach system mfavour wo. Megye tom sɛ ɛtɔ da a coach position a ɔde wo bɛbɔ mmoa wo. Ɛyɛ nokorɛ. Saa nneɛma no wɔ hɔ. But players kuro yi ara, Kwame, in wɔn respective teams wɔ Europe, no matter position a yɛde wɔn bɛbɔ, wɔn ko wɔn ho bɔ because ɔpɛ position wɔ team no mu. Antoine Semenyo sɛ na ɔyɛ number 9 wɔ Bristol City o. Huh? Sure. Bristol City, he was a typical number 9. Antoine Semenyo ɛbaa Bournemouth as a number 9. Na nsɛ yɛtɔ da yɛde ne bɔ wings. Antoine Semenyo bɔbɔ ne yie. But ɔba Ghana Black Stars a, twist position ne kakraa bi, the same player is going to complain. Ɔmo commitment level wɔ fam. Yɛaka bebree de akyerɛ coaches sɛ sɛdeɛ player no bɔbɔ wɔ ne team, system a yɛ use no wɔ mu, how a yɛ use no, position a ɔbɔ a ɛma no function, ɔba Black Stars afa no bɔ, ɛyɛ nokorɛ. But saa player korɔ no ara, ne team no mu a, position no a coach no de no bɔ no ɔfunction no, ma coach no nsesa saa position no at club level, ɔbɛbɔ afunction, but ɔba Black Stars a, ɔnyere ne ho mmɔ. Ɔbɛ complain koraa. Yɛ players ne commitment wɔ fam. Wobɔ ball, there are times you play matches. Kwame sɛ woantumi anhyɛ a, nobody complains o. Dabi. Sɛ bɔɔl no wabɔ, woantumi anhyɛ, ɛnyɛ da biara na nipa de bɛ complaini. Do you know why? Ɔncomplaini abere a wahu sɛ, ah, ɛnɛ deɛ Black Stars bɔɔ bɔɔl o, na kwaa na ankɔ yie. Ghana ni bi anim bad day in the office anaasɛ bad day at the office. Ghana ni bi anim adeɛ yɛfrɛ no sɛ hard luck wɔ football mu. Eti when you play your heart out na sɛ nneɛma ankɔ yie a, yɛbɛ attribute that poor performance anaasɛ nneɛma no a ankɔ yie no to a bad day at the office anaasɛ hard luck. Yɛmmɛsɔ player mu. Yɛmma mmɛsɔ team mu. But nokorɛ yɛ baako pɛ, yɛ players ne commitment ɛwɔ fam. Ɔmo ahokeka, ɔmo ahofama at the Black Stars level ɛwɔ fam. Ɛnyɛ da biara deɛ ɛbɛyɛ Otto Addo, Otto Addo, Otto Addo. Megye tom sɛ Otto Addo na ɛyɛ head coach. Ɛwɔ sɛ ɔhyehyɛ nneɛma ma nkwan no yɛ dɛ. Ɛyɛ nokorɛ. But no matter what Otto Addo is going to do, mo players na mobɛgyina agoprama no so no, sɛ mo commitment ne mo performance wɔ fam a, Otto Addo system ne ne tactics no ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. You are the principal actors. System na coach ne kyɛ no mpo no, mo na mokɔbɔ ne park no so. Ɛnyɛ Otto Addo na ɛbɛsi park no so aba abɛbɔ. Enti wo na wokɔ execute plan no na sɛ wonyɛ committed a, at the end of the day, Ghana ntumi nwu anim ma no nyɛ yie. Yɛ players no nku wɔn ho kakra ma yɛn na yɛnhu sɛ yes, moreku mo ho de ama national team no.